Wamai my mamunyina ha. Sompa no wasugu wa utie braso awie. Yaje brania transit don hwere ba ko ensem a yaji aguo. Wamai mu krofa maso de bi kan wa de besomo. Se sompa awie kasebo. Kasebo no de area de cheche bi ene se. Chief Imam ya wakukrom Central Mosque no kasesa de hia eto aba. Eba se mu ko ifranka kurafo a yewura kwadwa ala kiremanten ne brani. Ene asabena ye kese. Na yebekọ omai de obo adwuma no ye wonkabom ko pani ya wodi animu wode asem bi ato aban no anim ade hye wo bo ase kwapra nso na efresa kontama ya bo a wo pa ne ho no bo hya wo hye wo no bebre wabuso yene a ye de diesel na afenso fango ahodo edi dwuma no ye yi asoma wiei. Yes, a free July, but so many daily kind Senate contributors. As ye nyina, ya chire ya dogon, the Kogana card no so. Sanso so and a Ghana card, who sends some one, a brow man here, or do watch a transeno, and some baby, it tagwe, yet more fetchery. And Penisa would ye ninin and tianko, our Usama a free that dear swaba, swamai, Abrante Quabia Chebrantan, one is in pong, ten, Warjana Sabe. And no, and a yahome so near pe Bomuko Benafes, Yako and Quafama so. Na Yako and Quafama so, I bet them I was Somalia, mine emo, and some baby father Bojumano if you hoba, a weird woman Yabremo. Sada Yabeko Addis Ababa, Nipabe said your son Sian actually won what bran and animals in me from Pie Botchino and Chiraka, a man homeless. Yeah, Kamosa and Samno Baby Kahuna, we are Sinkunya, Sompa, 93.1 FM York Marcy, and Rom Hotel Chahope, and your boss swami, Wassam, and I'm a new kid, that's a papa. Babia will be a taxi driver, trotro drivers if ye, a jumam, a bonteso de ampa, obiasa sompadie, or mobile ambasumia sompana, get your panson kwa, and the namuti Cassiano so de Wutia, na aye Cassia papa, Asante Yabua, Benedict, or in a bedia today, Kukua, now for so doubling in a kunkosa this year with dinner chi, and we are Sabatanase, as usual, you know the deal. Nana Kwabakasine, Anna. Wahinini. I'm a crunches of mommy premini. I like that. I like it. Yeah, baby. I think yes, some no ase. Omai da obo adwuma no ye wankabom ko na pani ya wodi ye nimo. Ne tin any ora alpha money na wono ana wade ato omampani na adodankwa akufo ado anim se papa wada roma. Asam we de ono akoya pani no wonso ye pani nti wodi pani to pani equals to pani square. Wa ka asam bi ade a kira wo se no kura nie kwani ase bia wote wo fie na te se bia nsam trofo kasa anase bia wote se ya pie da obo ngumanum anase bia TV so krampo na obi ka no a asema se anase obenti na okoya adwuma ya boro no no ya je ne radio set ato atwere baabi ya je ne recorder bubum ena ne phone ya de aboho apapa no na ensam no akwakoye bebre obi kura adidam wo piapia kwa akire wasa da me no na wo yese yenua bema ya na wone anas arome yaw anas aya adwuma amer swale ye de tiri bro twene ebesi na yehu ba bi en nsam no kra nenam we na kuno ena we na bopa we na mia ne mere we na te ne krona ama nsam no nchechebu no akwakoye bebre na aka hu bi menne eja sam trofo nyina fa ahudie da ya ye hyemu ai ena ono so de nsam bebre atudwa na ntie ya papa afo money. That threat rained on investigative journalists also went uninvestigated, let alone punished, while law enforcement officers who were supposed to protect journalists rather brutalize them. 3 years on the spin, the assassination of Ahmed Swale of Tiger Eye fame, the most heinous of circumstances, has been a stain on Ghana's reputation as a land of freedom and justice, a citadel of media freedom, and a beacon of democratic accomplishments in Africa. Assurance upon assurance of arresting the perpetrators have remained a hollow rhetoric. Soon after his appointment last year, we received with hope that the announcement by the IGP, Dr. George Kufu Dampare, that a special unit had been to handle all such unresolved cases against journalists. That hope is wobbling. Despite its damning tone, the Global Press Freedom Report does not spell perpetual doom and gloom. Neither does it sentence Ghana to an irreversible situation. Instead, it recognizes Ghana as a regional pillar of democratic stability. In this regard, no institution comes near the media. In terms of contributions to the country's democratic baseline, participation, which is a key cornerstone of good governance,
in the fight against corruption. By strengthening their independent streak, solidifying their objective bent, amplifying their critical voice, and deepening their robust foothold, a vertiginous rise again the global media league table is possible. The drive for resurgence calls for a clear, radical, and resolute stance to deal surgically the cancerous spread of impunity. We a panipa ya Delbo Ejumanu Odianimu Sir President Yura Alpha Money Ghana Wiasina Delbo Jumafa Hudie Dano na yensusu ya dia hushemu ansami otomane yayi. Ya tuaka siabone studia ni eko kukuom. Chief Imam ya wabo adwuma esunafu South mensinunum. Dr. Mohammed Issa ya wode ensam aba wo kyerem se wono eto aba. Na ayi Frank Ekrafo MPP amanyoko mu no de waka kyero mu pray. Samo kwato aba na montoma ye wura la kwadwo kyerematen. Na ni brani wose ensam bia ne na mframa mu se ne amanto amadan dia. Ene enuanum sremfo beka se yanka Samon Pentafo asem no se enye no kore na akora hala no kosiremu a ene ya wa fanse pa ya ne wo mnyina agina tumu apapai wa boy de fetire pa ya wie no o eno no so de agenda kakraka ati seye e de ahwemu se bam e de ama wo so wura ala kwadwo kire maten MP before ene abere break the 8 no a ene wo no na be break e de ama wo fira adwuma na se ache 1997 ene wakuru krai a wabo adwuma amanyoko no pese ogina nimu na ya to ne so aba se Frank Ekrafo eti abire no ani esi ahenefo montoma no e wa kopi tumi a wunyaye woni de wa nya nyina mo nkambom na yenni yedwumadie se de be ye betumi a break 8 na emomo no ye tete a bi mo ka se de tumi ma owura ni munyamfo alankwadwo kirematen a enya ade a yen esiremufo ene nkremufo ye beto aba eno na as deputy chief imam ewo esunafo South Kukuom Central Mosque ente sa da esiremufo ese se tumi ko di alankyerematen ho a omonto aba emfa ma alankyerematen ente sa to ba ye party ni mu a de wa bre a aduru no so ye nkremufo ene esiremufo ye nyine di etumi ta na chi ayo ni munyamfo alankwado kyerematen we a chief imam ya wano ewo kukuom that eno ene yetenenkan Sia ye kai mo se ye ko ensam no mu a na ubetime de wadwente na afeso susu ye de aba na ya kan de afra ensam no na ya de amount YouTube no ye adwuma Facebook no so tem sa kwan mienu won so fa ho no mu da roma ubesia ye mesra wo ada asam no sa wo de ba ya mfa mambe esa miensa ana enan asam ba ko pe no na wo de ba ya kan ba cheri mesa wo credit na wo de ye adwuma de ba ne sa no a ya emma kwan me yen kenkan nipa na ode ne de na ba no asam na wo pesa wo de ba no yesrew wo de to bo ase ne twero asam no na gya mu ba ko pebra asam no de ba be se num ne miensa asam kro no a e ba sa na akata amanfo de so e da so sa wate asesa afei e da so a ewo ensemtro adwuma na afei so mu amane bo no na che se na ebra o mahene ye wadubu ase tena ase ne de ensam no bebre ana ekoso ekuo bi a ye from se RWB report without borders ana omo ye ne se o ma hwehwe mu a hu se Ghana no kuranie yawe kura afri se ukọ Cote d'Ivoire Burkina Faso Cape Verde ene mia hudo bebere kura no ani akire kura no a kyese omo nyina abesa Ghana ho ekuro no kyerekye mu kyerɛ se ade bi a eba ye nura bi a na be ma kwan ma ensemtro ni bi wa pɛ ensem hu nsembisa se bi asema se anaso obente ne office wo no wonu se ne ma bi nkoye nti upese wo kɔ hɔ na afeso koye hwiwemu ehunu ade ko airport wo hɔ mpese wo mkata so a wo mpese amansa bete no Ghana hwetre sam ye hu ba bi enam anu achi yetimi bobi wisam yetimi mia wo bi se ya tumi se wo ba ye mia no ma no ho akyere no wo bi wo kura na wo koye adwuma ko e be fa so a ye betete na brabo ne ade no nyina ye nsam a omo kyere se ehadwen ekuro no to aso ekyere se seka bi mama nka bi ha se pa bibi mam ha de egina brane wom eno de omu tuche e de mayen na so so aka fa hodie ba pansam trofo de be ya adwuma eno na ebra o mahene odubu ache etena se no woni National Media Commission boss yewura yawo boafo aye boafo ana wo tere se bra asam no aka ne sa na asam we on de enye nwanwa kura sasa akuari sa de wo yaba efri se ye wo kwa atwa na enema bebre wo ho no mo ye betima ya hwe aboa ama enema nyina atimi akoso na mama obi wo no aka sa an ena aban no ene na tena
na aba no ayɛ sɛ asa wɔta obi akyi ɔho aba no na hɛkyerɛ na ɛsɛ yɛnkɔboro obi ne adeɛ wato no boa sɛ kyerɛkyerɛ nsɛm dia betini abase aman fufu bi so yire ho ebi ana enura no na omo gidigidi ho ene ho ahota ba ho ama omo so start man nipa ka be mamika bi ekọ nanim e ba ne sa na beri ana ka na ehye nipa so se omo gugu mu a ho no omo ma max na be man mo se o se ye nkura na ni ekọ school no na ya chichem ABCD o a na wutin ba kwa etwa o ma o d na wutin a ye nkwa ba ye krokro ze se o adịa no enti etọrọ bi a saa na eba enti yenye ne se awose ye edi abobo die na so se yenya mmere na yehwehwem ne ho se ehene fa ene enfom so ne fiaba enu nti ama ya se akofo no ne ho ne poso a ene re ho se awose ye boy ho modern ana se ewom se ya te aba form de na so se ne empenifo ka se achia na mu isire abebu obi ano na ya hwe eno so saa me ne asa aban na efo so sensation mentia censorship e ni bana o ye na no self censor na enti se ye censorship dia en secret ne fi he fan na eba because asema oni papa so wote na wo ka kire no a beren was wo kire enema ne bi o ha ye gitum e bi o hom so a sembe epeni for ka se bi se obi ka kire se ko ka kire papa so ye kwasia na wo na ka kire papa se papa se e gwa fo se ka kire se o ye kwasia na wo no wadi o papa atam e ha o se ye hwe se aba efi se me ni baby aban e pa poti share that yen konkochi we na yen konkochi we e bese omo ye security adwuma no e da bia omo de emra no hye wo mo sa eno de digitum bese aban se yen konkochi we ana sa aban se yen konkochi we no e to da bia because sa nkof ye omo ye that we udu omo ho na asem yo ha wo ka obega cha se e independent and autonomous ade enti se press ni ye ade na nya yen fa hye press ni ayen fa hye aban bi eno ne e ho na e to da bia asem no bi efi eba efi sebe se na me ka se o papa obi ka se ko ka asam kire no asem ne bi o ha ye hunu so ne ye ka ɛne ya etwa adigu ye ɛyɛ National Media Commission panimpa yewura yaw boadu ayeboafo adehye wo boase kwapra wamati aprankam ewa dwuma kwa from sakontamane so aba be she pomo na ene wo dwa wono mabuo mu a fa so papa bia da ne wa wo munya wone so ba be hyehyɛ wono mo bosse ne ayasabie wo be si bi kra de ama wono masabre wada wono kwa adanchi enam so mo mani abre papa na eye nana jamena kwabena wo yi akwa otoso mienu ya oye oboase kwapra hene ene pese akwa ma no so ne twon komo no ebusa ne se asem ya na de hye kan no kra bi ewo mu hello nana minia na mpomo ye de nana me pa cho me hu ye ebru na nso te se katachi boko ye do ba de ase ne ase akonta man ne wo madwuma wo mo ye ne ho no enso mani ama mani abre no kura bi wo mu adama yo medase de wo mu ni se adwuma die na afikura na ye hyase na kwa ye mo fa so a ye mo ba ho no traditional council in the Moshi and ese emram no oman hina ya dance hine and a mayamo consent no na ankobanisa entin de hu yan se mabasa no so a ye mo ba be di cha dwumadi no ana ba bia mahase no so atukro di dwumadi no ba affect ye mo amuti ho ni nyina ana bo no so the dust nenam enti e pese sanse ne nyina ye de guye ansa na dwumadi no kra den ahyase etoso biom ye mastati dwi amanfo me egu abra compensation ya de mayam no enya de a esombo bia enti we ne ye ka kire mu se munya sa dwumadi no kopem se enti ase be ye dwuma enti divisional police commander na district commander na DC formana ye nyina hia kwapia ama ye ditu se dwumadi ne nya kopem se ye be hwe esa ohaw ne nyina wi ansa na ye mahase ene ye mo antiase a ye mugusu ye mo ye dwuma nam sante ye press conference ni tiayem. Hello nana. Hello. Wadawro ma obibi sa be koso no oboase municipal assembly ene EPA mabusa wo mo sa akontamani wo mu firi he ana ba wo mo ba no hihye bi wo ho amone wo makasa
mepacho ehono kwapia ni hye dancing off nti dancing off DC enna wono me sure say onim hu bi bebe bi ogina sesi ano ofeso wotwe no hu firim bet onim hu bi because adene ba no edan ya yembe fa assembly na assembly nso anke yesem di notice ebebo na dancing hene ho ene kwapia bebe adwuma no beko ho for 21 days ahokra no nanka kro ni nhihya ya ne mbe ya no within 21 days ni yate ho ate ansakra na ya dancing hene ma consent no but ya hu bibia ana traditional council ni hu bibia eno anse mineral commission ade lances na ma yemo se yemo metu abo no yemo baya enke be kire mu se efiri akopim ha de wo mu se abo ha de be tie ma mu kwan ma mu nya dwuma enti some person mu susu concession na ese chassis free hamum edeko se de be yan sunsanso na ha manfo etikro no mu sesi adast no yemo start edwuma ebe ha kro no etoso biom so no blasting no sabe ha kro no ebi esi pen enu ntina yem pese we beto aso ntina yani abrese san hihye bia yede tu yemonim no yede beto nkrata asem so kura ansa na adwuma na hyase ene yem nso mpenisa enam yem de yem nsa nkrata ase a ebe ban ne yem nti yem mpenisa yem pese yem twi fire so enam kwan yem fa so register concession no yenum se betima sa afa koti kwan bi asa atimi start adwuma na 1 week na yede ama yem no se yama ama ekro no bekeka no ho because yeti ekrom na wo de sa adwumadie ne ba ho adwumadie a wo de ba no ewo mu se sentiase ye adwuma na mo ho ba bia mehase a edim punto bra kro no but sentiase nya adwuma ensese mo de wo haw mom ebre kro no enti de ese ne se yamba ba me atenase na asundwe ewo mu se mo fa akwati kwan kra na mo be kona na dancing hino ho na de ese wono mo ka bia wono mo ka na kro na mo be disu dwumadie no so ohawa mo de be fam no sunsanso no de ya manfo ne kro no yensu be nya no yensaka ansa na mo start kro no mo start dwuma no na dwuma no so no ye be sese ye be fa yenkofo dodo na se nipa 100 na ye dwuma 70 de ese mo fa na okwapia said ye be ya asumdwe beba na baby omo be ya adwuma yi atukuro ana ewachiri atukuro sesi baby ma start adwini de ye modua akoduru obi ntukura no ani entinu atukuro eye me nwanwa kakra sana na adwumadi eti se ye de be kurom na wo he wo ho yane na ni ho nkomo na mo bedada ko be sole ya na mfidie mu ntumunum ye de abayire wo se ye be paabo no eya me nwanwa ne abayi no sade echi na mu hunu se drum no peso mo ba no mo ne mo betranse na mu so eso adwene na bia mpatasika bi wo ho ne ye de be ma mo a mo beje atuma mo ma ye dwuma na se bia be ka sese bia kusa bia son eni ama ho se mo ye ntia ne wo mo fo mo ne mfiri okranko Presia no Ghana no bibia timisi said ya wokan sankanya no kwan so se otu kromo betia so obi aba oba be start adwuma wa mehu na nanom anka hwe gese na nanom na sorry answer na Ghana ha no amanyofo no timi ye bibia nti no yem pese ne mbetwe no ye yem de be makro no yem famra kro no kra answer na adwuma no yem start na adwuma na ekoso a ye chafa kro no benya no so no yemfa ni nyina nkrata so anya sa yemma ho kwan se adwuma no enkoso amra wo manim o mabunu no sign asemi wo musom ya mo bu afu ana badasa me se wo mabunu e wo kro no sign asemi wo musom abufu aba na enne no akwakwa esa amanyofo no woni emu ye bibia no ya hwe abufu aba pa enti de yesre ni se yemo famra kwa so na yemo hwene ne yemo transe na asumdwemra yempe wotima ka bia wo kwapia problem bia ba yemo na ma problem ne ba ye nana ene awie wadama
ye beda wase papa pase Sompa woni ya twetwe nkomo yi Miss me da wase pa na jamena kwabena wo yi akwan a otoso mieno oboase kwape a ohene ene yete ne nka no yesere mo fa nhye enya adwuma ai so ma me empempe no de na mata de ne taba ne se on se na nanom atara nkonwa ya no mo doso e bia wo hene wo ho na bedi akire kontre jase hene nipa bebre wo ho but ya na ebi ta fa akire esi atwasi wachi nti wo no woni ba ho se mempere mo komo na je se wo kra no ya do ho dada so ohu de metre sabi we de anya kwa kwasada na batimi akobi asase so sa nti atifi ha kra ye dem ha ye wa ye kasai nti betimi abawura ha preko pa da bi enya ne sa che se na nanom ehwehwem abusia yenko yanimumrai koso na fa wadwenche ne bra na ebresem ebekenka de afra ensam no na yete amawo ko radio no so ai na afenso so no ne bowuram saa ko ani wapia YouTube na afenso Facebook no so bon se bibia ebeye kama afe ye ko yanim yani a yede petro ene gas ne ho kwaniaba edidwuma no ekuo bia ye from se Copec omo kere se omaje nhwehwemu na nhwehwemu no a omaje no amana beda di se petroleum gas eso ba bete by 2%. Petrol na afeso diesel de emu be page by 3%. Ayeka obi abehwe manim. Eba na sa no aka ho be ma kere se obi anam kwaye mu page ba be so. Efri se sepa se bosomi ye beti hum senate betene de light be betene de water be betene de ile be so de number bi na fe de kakra no amese ko me ko fele me gas no ye se bete de abra ne de asam na ye pese ye di hu komo kakra wiye wo hu ne sa ye nti ye ne nana wo say to Collins national organizer secretary de ma sa ekuo LPG opani ye da asem wa ha Sompa kase eboso ne okumase nana wo say to Sompa kase eboni o ye mo ha o nana me pacha wada roma minim ba bia wode ba mani bagye sa wo ma kasa no so kakra ma wada roma why akura na bibia boko de Nangofa do na we nyame adom bibia boko petroleum gas eso ba bete by 2%. Petrol na afesu diesel no e ba be cost by 3% said the Copec e de aba no papa asem ye somu sen ne ka no ye ka ne sen na ne nte ase no ye te ase ye kiremu a kire ama ya te ase sen yo namo ane etefo nyina ha saso adamase ewo injemu a epese etefo nyina ensakan de tense ayantia ya tise sina Copec wera nka mo ade abatuga first window of this month gas no esobeti by 2%. Intina yeguso ye kempanyifo anim se engoduru ochana ade tiende na yakopon adoma na abeto ye nim se do say na ban eye free LPG no so nke bo say na yentoma omanfo no em se eye holidays na ba muntino ena ama abedu sabe nka abeto ja kama ebona sisa nka ko gas station abon se ebona sisa but empempe de enyameto ye nim tin ye se nim se ene ya Copec aka abanda je tu sa pepe amano aye juma dia ene na ako ya Sompa de moyi na sadia Copec e kire se o ma ye hwehwemu no akwase no mde sa finance we aba no opani yam fa ne se ya na ebesi akọ no de yam fa ne se ya is accepted say ye o how ben na e de bebre ye ne a ye de sa ne man e di dwuma nwuma ye fo ne ade o how ben na de bebre ye se o ka so how de se adani entiso na arabutuja the wo kan se ne na se de entiso na abantino ye se enimu se eba ema omanfo no ahare wo mo e wo gas nko se nei no ne buo no ama ntodo na entimi ento gas ono oton so de di oju ande so a mi se ne buo ne ene mo mo toka o mo ne ma de ye jume de so na ma kasem no so no entimi nyina yi e ma o mo entino customers no entino e basa ye de nke register de ma ko se enfie de me so ni ye resi o se abai enter gas ne so titri pa tax e gusu na
a bomber gas and boy then, Cabani Friso. He said, you should not do say I buy 2% here. There was some sad because I'm saying I buy 5% and to move a buyer. Now, how will be the more customers? He said, I buy for 2% for the first window of this month. The hearing we said, second window of this month, and maybe I buy the house of Mobona, but also artist with him. You know, then to some point, I'm sure that insurance knew how the customers, a common aharomo, gas in it. Na kyerɛ sɛ ɛba ne sɛ bibia kɔse ya sɛ deɛ ɛhwɛ no deɛ na kyerɛ sɛ LPG no yɛmfa ne sɛ bosome deɛ ɔhwɛ adodoɔ no a yɛbɛtumi atɔn dodoɔ no ama amanfoɔ nya bi deɛ di wɔn dwuma wafiefie no nnwuma wɔn a wɔde yɛ commercial purpose no tumi aboa wɔn paa. Because say bosome ne n'akyi ni na yɛn nuanom nkramofoɔ sate iwɛre na mete gas ne tumi gyina kakra ɛde ɛma yɛn na nanka baabi a nanka ɛde n'ani akyerɛ deɛ na wobɛtena tɔ normal cylinder 14.5 kg because I can produce 200 cities. Why say no? A sort of kakra and I will say about account and you're hearing say everything about. And now I'm saying the border cost something. You probably be Nankaka a guy for tall DG. He said not that's the only option no more. So over 170 cities. I got to guys 180 and I say by from and I said ben good day I'm don't have good day and 6 kg portion. And also na 80 cities and also bathroom. It is a bathroom. It is if I use a and I forgot that now. I had it very born again. Na about to think that about to be 5 cities here. So show me no. Obey you say also be 5 cities. I did the 2 MD. She said any one more tongue. Indomie, I want to go see and sign when I will be dealing now. This thing will compare a new terrain. And so we want to photography. Yes, and Nia can also train doing about 2 in and to her. As a video is the best option for Tank of Honor or making me almost custom ever for one. Operi Ghana for Suban bi wo yemua. Ade no emfa ho se yate bo no sana se bo no so ate kakra ne ade. Wobekɔ no ho no wose bi ni ho. Na wo twɛn ya se ɛpɛ ebesie na fam wa yɛ dene. Ansa na ɔno ade ne pɛ ene ne boɔ aba nti ba sei no a yɛmfa ne sɛ si ya na bɛkɔ no de anti Ghana fa na nyina na sa mfa so bɛkɔ de ama yɛn ana yɛbɛhu na asɛm foforɔ edi karamanti wo se me bɛsɛ bɛkyerɛ sɛ Ghana fo wɔ suban pɛ de kopek edi aba yi Ghana fo wɔ suban bi sɛ nka bɛkɔ sɛ de anka yɛ ne gisɛm but me hwɛ ne sɛ Ghana fo wɔ suban bi wɔ yɛ ho a ɛmfa ho sɛ yate boɔ no so sɛ adeɛ ne bi wɔ hɔ kora na otimi ka sɛ bi ni hɔ sɛ bɛyɛ wɔ kyena bi no obenya kwan na adwen ya opese wode ton na ade no atimi abam no wode ageboa opɛ nti eba ne se ye bɛyɛ Ghana nyina na anigi sɛm bɛkɔde ama yɛn anase ye bɛte ahunu asɛm foforo bi obaabi oh sɛ ɛboɔ ne kɔfom a gas no ɛnyɛ sɛ ade a bo ka sɛ ye hɔ si hɔ no sɛ me twɛn de twɛn ɛboɔ foforo ɛboɔ bɛkɔ so dabi LPG no to our understanding of the check class baby a papa gas ni kwa toronto do and content e bo ti de bosumi ne e ko bosumi ni no e ma bila le kwa boka enti no enya ade a se gen LPG operators no ye de gas ni bi sie se ye twen e bi kwa na ye bosian do na ye bosian o mle ye adwuma enti ne se wodi kwetie na wede atia e kana apaje no bank no ana se wodi kwetie bana otia workers ka enti ye die ya danso ta de nse ese gas ni ati sunti wo di si ko fin se ne bo be san din na da bi e fa so ni e do ko e ba e di se e di abro e di se e bo no sa ko fom bi mu a ya teso e bo ni e ko fom ma e na mpem bi kwa so no je no e bo no ya tumu a e be e bo tu be bia no ya ton gas na e in stock ni wie atakwa na fofo na be ko se the old one, and no yaboya tum, this is for now, Papa, and a yaboya tum. And the told me, Asana, Yatum. Yes, it's MPA. Omco check, look over the annual the Canadian so perfect. In the Anfaga, he said, it is a copy of baby and about bed. Me Jama wako ya nani pa bebre wa adwempo bi se ja se bibia no anya covid na akoye Russia anya Russia na akoye Ukraine ye betime de no aka asem wana
sakobase bi a chana de fufuro bi sia say ja obi a say na dollar to cedi to dollar nyina ye Ukraine ne Russia ya e bet maka ne sa say you what asante man temu idea say uko MPA memu a o ma zone o mai no say na enka me wo 10 regions e ko 16 regions na emu no ye na e wa asante man temu ye gas nyina no ye fa free atoabo ewo takwa echi ho no woni kire elibo kwan so a udu anyina ati ba bia Sompa 93.1 we tala FCO ya o ma na fa benkuma Ghana ya gas intimidated no bi ka se Russian ka point na ama gas nbo ya ya na nini no enya adwen ye betin aka dia ni say dia dollar no na we kwa ya to ni cities intimidated dia ne bo ene e costo no e tax pe gusu no na emma ten dia no ne bo ne de e costo na fa one factor nso ye say gas ni e fa bu atoabo eno ya sante region do half western region western north Sompa 93.1 so ye ne fa gas no e issue enti no ona of gas na what tema no e greater Accra Volta region any islam amantan na aka no omode no ye kra ne ba ndi ye ba na se dollar ni pejeri mu a na deposit na wo no so ato omode no en le ba sa na ma de wa afo abono so na kwai competition only two source when e fa gas ni fi ndi ba sa na ono so ato ndi that's the only idea e ba gas no bo e ko so nten sa idea nka Ghana gas na de wa afo abono de ye fa dollar to shift bi avamba en so no ne bo no fa na ko so say e what time ani tumu a no no so ato na akofa say omu na ko jina that time back ne mu say kan ko mu pa dia gas na e wa Ghana ase no eni Russia ne Ukraine to bia eni kaka bia yo na che sempa ya na wo se eguso a ye bo papa ya da ase awie ye o wate woni a LPG ho bra ana obo no wode ne twotwofo pani e de ma wo din ene nana osai tutu Collins Adishia mura sutie Sompa pram tobra kasia boya wo swame yeso kasia no pa ya yede enam na said ya wo man no ye nhehye yes abefo kwan dear friend said digitalization ye chiri ye nyina da dogon de akọ abefo kwan so no sa pepepe ena ekoso na no beboa pa ama obi ade bi opeso ye no aye wano e de ama enu ntisi ye kasai Social Security and National Insurance Trust Senate for say wo mo ne Ghana card ye nhye aye kabomu na ya chiri ye nyina da de akọ Ghana card ne so dwumade be frase July bosome no ne da edi kan na no beboa pa nti se bia wo bekwa mi giema kokora na sabrewa usika gie no na ye tie na ye de ama na asemu yi de ode tu dwane ye maame Nancy Abi wono ye member client service teachman obra na wo bie wono mkra batai what obodom eno de asemu de ba be hwe mu wo wie no de afutuo de kwama ye maame ne ye papa no se so onyenye mfinhie de oso a da bia ene anche kora na wotwe bia no so ba wo no office ho na ye hunu kwampa be fa so na no atumi aboa ma o ma hunu se wote ase unyanwui ye maame Nancy Abi nkomo no eni As a SNET pensioner, first and foremost, you should know that when you are 72 years and above, you have to visit the SNET office yearly because at that age of 72, it is deemed that you've exhausted your SNET benefits. So I say about SNET office chair say, "What does it now?" When to me, I'm SNET office afibia and you will pay ne became. Apart from that, so one day 72 years here, you bet me by your office. So ask and when you want to update your beneficiaries, no. Now, every month so how almost say almost person say some bank because ome to efi baby anomo won say some new place and also person say some banker and one say obeji clearance letter or old bank honomo now I fill new bank na me best net office na yasisa bank information amount say see obi aya we say we be your friend is net NIA major timpacho pensioners na omunya your NIA card no obi anko ye bi na mo ye bi na ma bas net office na ya ka net number na bo mo amam because from 1st July Bank of Ghana say moon to me any financial transaction and it also goes with SNET. No SNET transaction without a Ghana card. Timpacho mo my Ghana card ninya monye meja ninya. Mumbra SNET office na yenye mama. Pensioner bi o pelo no. Ubetumi aba SNET office. As a pensioner no, ubetumi enjoy free NHIS. Ehun hia so betu asa 25 cedis because contribution na we previously during your working time no. And no na ehwe so ma free NHIS no.
Mami, asɛm a wo kan tachima to obodom ho no. Me no nya adwe. 3.1. Na person kyerɛ me sɛ today bi amom pa ebo no to obi duru 70 wonwu ana. No ya tu obi simpo ne kapra de ato aso duru 72 na wa ma ne sika bekam. Ntia bi before be heaven. Na sa 72 ni parodo sen kwa de menya 72. Ebeduru ho. Edi asɛm no. Wobi anya ne nua wobu no koloku. Wobi anya ne nua wobu no koloku. Ewi ase aban. Edi no. Ye wi edi asaban. Evil people all over. I like that. I like it. You know what it is, baby. Abusia ye call ye nim e won sem foforo emuan. Na asante mantem ha say na no pebra o ma hwe odubu ache etena ase no. Amanfo de won sem ba pa firi se na obi ekwan e de to se kan wasem. Ne sa ye nti Ghana fo so kan o masem pa. Ya eda o mo akoma so kan asem no se de se pepe pebra obi a ani atemu. Na enu na so manfo be kaya na nsen Ghana card a kire wo se wo ye Ghana ni ebetimi aboa wo akobadie mu wodwumadie ne nema bebre mu no Ghana fo nyina esa santere na afen so no okoye bi ebeskinne ebi kura anye bi obi wo se won de ohum hia bia se o se me de me Ghana card bi on nam sa kwa apia on nam sa ya wo kɔ nanimu na amanfo asema wode ba nani bi ene se Ghana card ne din no ebia wode akua na yadane no bohwa na obi dia ya ma okua akua pa hwe wonum sai so ya ma okua obrempon se obosom no ne na musa eno mo chese ade kura na ye hyenhyenhye ska kokɔ na tai krata no fa ba bi no eno kura no heda hu ne ekɔ nti amantetremu no ahe bebre wo fa ha yes fa ha wo fa ha yes gura ha kotua we wa ha fa ha sei ka ho bi masantemantam panimpa ade ma NIA owura Emmanuel Ata ana o mahine odubu ati busa se papa woni ye wo ho wo se me ne mo asantemantam ye se ne chire moy I don't know if it be update. Update tonight. Update headquarters in Guan. A young fan call and decentralizing to the various original of it, which is in the right line. Very soon, you better the original of it. Yes, sir. Yes, sir. You don't want the Ramo. Yeah, the label, or more money. I problem with the already in the Abyansha. Yeah, original of your decentralized for different of it. This is the one mobile update. Almost in air. Or more ever change. So they the decentralized original and at this rate of it. So and the original of the we and somewhat sentimental panimpa edma NIA Yura Emmanuel Ata wouldn't church more what the fanum and pay the mayeno. Adisia ya to us so na ya to us no text message kakraba no ye famumwe. Kwatin Ameya Austin was Shayen Sompa, Ewo Tichiman. Father Ziggy, and was one also Shayen Bepoise, was of Mammy Premen, we are gapa. Katachi and Yamisha Meso me adapa. Was said to Tunsu so Shayen, Italy, Torino. Na Alexander Dabo, or say Sompa News, Papa. Nana Wajida Costa, or say was Shayen, Ewo at Siemon Quanta, Santiachin South Municipality, Uchia Adishien. Where you Bob Watson was here to my neighborhood or CNDC for bar. Hey, you live in Woman Chamu Otum and to Ghana from Venture Trimochia, lawyer Justin Kodria from Pong, incoming NPP General Secretary. Or no sooner the hour, the Abanaquasiapia was so array a Franco Pania Hotel, a Aquasipania Hotel, the Baho. Now, oh boy, Jumapa, would you cheaper? Na, Bernard, Tanga, would you and was sending a Maku Base Mesra message back also. Aya no why back up my west and walk also traffic. Yes, sir. I'm say header. Yeah, no header. Opposite boni keke. Where sir next time got message by yen kind because ya kasa asemu ya. Basa your message is go actually. Ya yen timin kind. Wo kom kwa na yen chiankwa no ochia. Won kan se yen chiankwa no ochia. Atanga yes na wo ya say. Oni Haile Selassie ya wo go so. Wo sa de na say ya kam ho. De bia asemo de ba ya kind na ye mo de. Adwuma na ye no. Nipa domo pekwan de messages aba. Into unko awodi aba 6 na sembe nkwa na woka wode wa kan de wa wode aba na wa kan ni ntie e ba sa na mo ya ha adwene oba pa kobra me kwa ma ba mpani sa wode ni nantia ko na nan mo boni anwo ba ensi na bo na ba bi wo ho pa na kwa woni de a ene nka fanyam ara usama sabre fi dade so soaman ye no wo atoye mantemu ene se wo wura bi e frɛ ne se tawia tekpe ye ka sei
Any approach for iron. No, Yenu Abemo Vision, Yasami and Saturday, or Papa when you vision, you see a friend Jonathan. Kepele, watching granted a good channel. Now I see Papa Cabin Shemu, only Becotan, and so could depa, and ye yamano. Kuntuani Abaconechi, and ye was some babetna, that yes, so one my was one my ho. Ne Papa saw the call with any more run of power anyway, and once watching Grante. Tinte, what you channel. Now he may create a dear, or man is so name. Hello, Ahima. Good afternoon. Good afternoon, about Panawe. Me pachonya me adom na onso e. Ba kwa ye nua ba me ya wadi amumu yesemi. Say na wate e na dwene ne tiribom twamfoni kire yen. Yo, meda wase e ma obi bia so akwa baba kasa fidie konku we so. Ya mpamunya ne tie say asam no esi eye efiade ye twam yi a anopa tututu ba no nsia bre no. E na ade asam no esi e wo dade so so aman. Western North region kuro bi a e ben dade so ha ya ye frɛ hɔ no Sweetbom. Eho ena asam no esiye na ne ba ye ne se anopotututu na wo papa esole se wo kwa kopensu bi na agya wo de ahuru nanim na watimi akwafu ma akwakoye na adwuma no ebra wo du gya de wo se obutu se wo sensu na ena abrante efre no tawia Emmanuel ya wadi imfishia aduasa miensa 33 years wotimi efa sekan ya wode eto ne papa ekon achi a wotwa ne papa ekoma ene ka kakra nkaya de ne papa kon no ETF so me no ka said your papa ato ananom ewo ensiedo Atawie ya wo kana asemu won say yesi be wade hye be bodam a yesi akom ne ne ya no de nam kronum na ne sen ne tiribom wa yare pen wo hyewi edien ya ana oni papa no wakasakasa bi Tabi ane ya brante bi na wo shibo hana ya bewo no ye proboni nemom no wo tubata ekon kran mantem se wo kwa kosua fita adwuma yi nti wo kosua fita adwuma yi ema ne hunkura ma ne pon ne ho na wo ye adwuma kakra wo a ena yade ebo na wo mo kire se sabi adwuma kakra eba ne so mo san ede na ebepie mu wo shibo ha se nti wo bepie mu ha do ne papa ne maame ena ti bibia tojuma na se bibia eni wo muntem se bi ne papa no na asam ne si ye no a yetimi ekwo hobopini ye ne edi nkomo bisan se na den potimpo ne ba ne tirimu a ema ne timi edi ne papa agua no potutu sa no ya do obon krofo mi no bi edi eka ne papa ho se anadwomu no na osom daye se ya de asan krofo mi no na beka ne papa ho a sebe na wo mutimi fa ne to na eno ene na muso ano potutu no hu ne papa anim no bibi eka na wo se wotimi etwa ne papa ekon efusu na so wotimi eje ne papa enkwa efiri ne sem ene ebi sa se na daye de ye nsum daye ema ye ntimi ema ye hu adwuma eni so sa entina ne nsem okeka no ensam na ya de bia ensisi so enti police commander e wo ha no etebri asam no e de akopie mu e wo station yo so e ho no ene ye capital Western North region ha enti e de asam no akopie ho ya ne papa nso e di na kwakwahye mo kire e wo station yo so ti commander se ogusua e ye nhwehwem ohima na abrantie yi na chese se de wo kana kwesa homa atene ato epo wom wabodam pen ba se de ne ma abafom as I said, the above from or any papa, any mammy at Siwa Granasia, ya one much crass warrior a funka cracker elbow. The woman naba, a woman naba, every bee, a brilliant nimono, and some bisa esina, I was home to me a 2-1 among. What Tamakuma at the core, papa, so El Honum, Sabran and was home to me a 2-1 among us, who need to know, or Matana as some so, and Nona, was shy a yanny that said, will you cry, be an woman yanashing, Tina was so at the Cosine papa, so I'm not really 18 years, see what has it. Na ya ne papa no ne maame ne ba na onuanom ka ne ho onuanom eka ho wo ye embema emiensa wana epani ana wana ye embema ne panyi ono ene ye embema ne panyi nti wo hwa ono na ye second born e ma ne papa ne maame e ma no ye toso ba bi no na toso ye no e ma ne papa ene ne maame asena maame no abatan no ane ba ye se no sen na etie sen na sam wo so mu efitie da asam no esiye no da adwa na wo twa ene esu de se wo su ani wo ko na ne nua ma no so wo no ma no so wo mo so a ena wo mo esu na me nua ba asam no ya de ye asam ka se pa kire se enye wo no nko na sabisa ya de no wo no so ya de ne nua ma bi no so wo sa problem ni ye wo sa yetimi hwe so na no so mo ekwaka ho asem na nyesa wo mo so betimi adi obi ewu so ewo ekra na so nse se ameno ka se dia ma so ibofo no ehu bi aba be hye wo mu pa ye
ehu bi aba be so mu ye pa e wo ha se maame ne ma mema no ase kamia eso mu nyina etiri bom sa pepe family disease sa pepe mi nuaba na say owen dia odi ego no ya kire no sese ya na kire wakodi aposi for nsema wo se hyeyoso why ma me du be sia ne ado ase why yo me so fo ani sudi e kire bibi to fam anu wate e homem mate me ye no sa pepe me da so ye nua ba wo hema sie dua ekuya eno otwamfo ni frida de so soaman western north na won kwabena wadamfo eno mtiti fie ha dwen o ya hunu che se de maame yi omsi on de ne damba o ye bokko on se o kasa na asase ubu baby na mane je ho pa se odi hye bia no bebo dam a yes akom ye betra ho sa woti obi ti wi so abodam ebi ani o abusua na ewiase nyina woda ya woyi edisi ho edikai ekwane a eja faso ya edi yawu din samone sai japade ne ma bebre na enne Ghana so ye de ho asem na emu asem no ye dan ye ho aba Sesia Ghana hade open internet papa eye smooth eye fast bemo ye dia we bia with speed dia eye Cloud Ghana internet and phone one baby a wo share say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma said demo any entertainko na ni speed ne so de wo ne so da say jumem efie anabe bia wo here internet bia de and no ane Cloud Ghana internet sa santa memu hanko na wo dia wuni how kra Cloud Ghana na Ghana ha or providing internet connectivity and twitching muntwitwensi a dem say smooth dia wodi bia a content term so dem out say Wi-Fi and now hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and a web hosting there Cloud Ghana internet service and kwana endi uhamo and phone one baby wo Cloud Ghana e twa tuma say wo dem any speed ne there esuni seso esu bimba Ghana hada simple Unya how bia you provided 24-hour support demand ye mrantie no wo frɛ ya ne adru hoda dada or how bia sane atie bia ya son no the amount what to me akoso the internet na digumedie bia wudi bia ope cha kwan ya top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank na wo dan bakum frɛ Mr Internet was 0202-699-110 ana 0244-601933 ubetumi so send a mail was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. This is 93.1 FM. Aresmaima emamu akwaba ye ko ahoma no so sade medi kan wire ni edema wo no ye nua bema nanakisi Benjamin aka Eboso ewo dwumade no ase Eboso mahan ahoma no afrato ye boy homodi bia sade medi kan kan ede kira won se ewiase nyina wo da bi wo ho a Eboso mahan nanakisi wotemenka Boso nanakisi Benjamin ene kosi yanam ewo kejetia ne ebra dumja adwumako no so de wo ho hye sa ewiase nyina da ya wayidi asi ho na wo kai kwan ejafa so ya odi yawuo no na yenhwe sese de nyamba ya do amiensa aka no a Eboso mahan ya eja nana wararoma edomo pensamati o yo nana sadia wadi kan dia tudwa no eye me de to so nan no eye da ye ko United Nation calendar ma o mo yesi wo se eye wiase nyina no jadumfo adwuma no esempanimfo bi wo ma o ma ba beko edo o mo kra to ho e ma o mu dwumadie mu no ebi ma ko ato ebi won so ija no etimi ahye na se bibi etimi ato no won adwuma mu a ama saa mre yi de eche ba adwuma na wontimi ensa ma mo hyehyɛ dem na saa dai eye dasron ko ache se wiase nyina de ye nkaye e ma saa adwumayefo ye from firefighters no se de be ya o mo nso be ye nkaye bi dia ahye o manimonyam na mpo abasobode bi nso wo hɔ a o motimi e de aba o mo na ene dai se de adwumadie no esi koso no ma ba be piem e wo kejetia fire post hanom na saa mre de me wo na me wo ADO2 Ebenezer Opoku amenchai ma me musa no na dwumadie no sɛdeɛ na esikoe no wɔmmɔ ne tɔfa ɛma akra miru me mo aha ba Sompa kase Eboso yo meje so na ene International Day for Firefighters say na mo nso na mo asie di edai ɛwa ha yo and that day eye World Firefighters Day
yɛdi ɛda no de akaakai ɔmo koe ɛma aman a ɔmo tɔɔyɛ yɛhwɛ a ɛyɛ central region yɛ personnel baako nyimpa mmiɛnsa ekuku ebura mu a otumi kɔ yi ɔmo nyinaa pieɛ ɔno mom epie no yɛhu deɛ esiyɛ na ɔno kɔtɔ nsuo no mu owuyɛ yɛde saa da wei ɛkae no ɛna enyinanyini ɛne fire personnel a ɔmo kɔ fire scene a egya no tumi hyɛ dan a ebugu ɔmo so ɔmo nyinaa yɛde saa da wei ɛkae ɔmo na sɛnea yɛn a yɛwɔ kegyetia fire post yɛsi yɛdi yɛn da yi ɛnie yɛne management nyinaa ɛbɔ mu yɛyɛ education yɛwɔ PA system public address system ɛwɔ ha sei edika yɛyɛ education ɛwɔ public address system no so na yɛne management nyinaa yɛbɔ mu yɛ patrol market no mu yɛdraw adwadifoɔ no attention sɛ ɛndɛ doe ɛyɛ special day ɛma Ghana National Fire Service ɛwɔ fire service a ɛwɔ ewiase nyinaa nti sɛnea yɛdi yɛda no ɛna yɛ observe 1 minute silence edema ɔmo a ɔmo koe a ɔmo tɔɛ no sɛnea ɛkwan yɛfa so yɛdi ɛndɛ due 4th May no ɛno no na memusa o wakegyetia hanom a ɛba yɛ kura kɛseɛ mu a baabi a edwa wɔ no ɛhɔnom ne gya taa hyehyɛ paa ne ayi ɛnɛ dɛn so sɛn na nhyehyɛ bɛɛ kwa na saa mmere de mode agu akɔɛ mama kegyetia edwa yi ɛyɛ nhyehyɛ yɛde nhyehyɛ bebree yɛne management tena ase ahyehyɛ virus a ɛbɔ edwa yi ho bara virus ne bi ne sɛ yɛwɔ restaurant a yɛama mo kwan sɛ mbɛtumi use gas ɛwɔ hɔ ɛbɛtumi ano aduane wɔ hɔ but sɛ yɛama store sɛ tɔn adeɛ a wonni ho kwan sɛ wobɛuse gas ɛwɔ saa store no anaasɛ wobɛuse rice cooker anaa heater anaasɛ wobɛhyɛ wɔ sɛ wonnoa aduane sɛ yɛbɛhu a fire service foɔ yɛbɛsisi ne yɛde aba ha sei ɛna mbra so biom sɛ yɛasan ahyehyɛ ne sɛ cylinders no yɛwɔ certain size bi a wobɛtumi use wontumi use ɛma ɛmbro so because wo use ɛna ɛbro so na fire service wɔ yɛba yɛbɛhu a yɛn nso yɛbɛsizi saa size kɛseɛ na wakɔfa de abɛdwa no mu no nti wei nyinaa ɛyɛ mmra a yɛahyehyɛ ɛde bɔ edwa ɛho ɛbra ɛna biom no so sɛ woyɛ electric welder na sɛ wopɛ sɛ wobɛyɛ adeɛ biara a ɛde egya ɛbɛtumi de egya aba te sɛ wokɔka kyerɛ management woka kyerɛ ɔmo wie a na wabɛka kyerɛ fire service for a yɛdeploy 1 personnel na wɔkɔgyina ho na wahwɛ sɛ dwumadie no a wodi no ɛmfa bɔne biara ɛmmɛto edwa wei nti these are some of the mmra a yɛahyehyɛ ɛwɔ edwa no mu bebree so a ɛka ho yo na kwabena kyɛ sɛ ADO2 Ebenezer Opoku a ɔno no yɛ pani kwankyerɛfo akyɛ so ɔda kegyetia fire post a ano no wɔna saa mmere de yɛne ne twetwe nkɔmmɔ na ɛsan yɛbrɛ no nti saa mmere de yɛbɛtwe de aka no agu mfidie so na yɛde aba na moatumi ato akaseɛbɔ no so na deɛ ɛbɛsi biara nso yɛde bɛbrɛ mu yɛda ase papaapa yɛnnua bɛrima Nana Kwame Kisi Benjamin ɛbɔ so ɛna yɛate ne nkɛn sɔfo mame yɛkɔ ne yɛakɔwie kaseɛ no ɛwɔ amanɔne na sɛm a ɛfiri ɛyɛ Ethiopia kurotam Addis Ababa mu ba sɛ naano yɛder fɛtere a ɛwie yei ɛne ɛmaabɔ bi ne ntɔkwako bi ama ne homene so mɛnmu nipa bɛɛ sɛ deɛ ɔso nsia ɛne akyere wo nom yɛso ɔmo kɔbɔ odwatrada a ɛwɔ International Stadium ɛno na nipa bɔnfoɔ bi de kɔbɔ mu museum bi ɛwɔ hɔ yɛsɛ ne hwehwɛ nyina da yɛdwiri de agu fam aka ne head of state Magnitu Hela Miriam ne kaa no wɔtene mu ɛno yɛde akɔsi museum ɔsɛ ɛbɛyɛ nkae adum na ɛmabunu anaasɛ nkyirima hwɛ bie yɛasɛ no ma kɔyɛ awura wo sɛm paa na wɔse deɛ akɔfa wei nyinaa ba ne sɛ yɛsi Gonda ɛne ntɔkwako bi si wɔ ɔno bɛɛ na wɔtwe bɛɛ mmienu ntam nipa bɛɛ sɛ duonu wuyi a wɔm susu sɛ yɛ kristofoɔ ne muslimfoɔ ntɔkwa ɛna akɔfa saa yɛnwa nei ɛde aba afei Somalia man no emu na yɛkɔ ewiase nyinaa dae a wɔde kan nsɛmtwerɛfoɔ no mo nso edi bi ama mo nso deɛ no nso ɔhwɛ paa sɛdeɛ nneɛma esi ɛkɔ na ɔmo deɛ no sɛdeɛ yɛ deɛ no ɛkɔ yɛ a Burkina Faso Cote d'Ivoire Cape Verde ne amama ahodoɔ bi ɛka ho no ahuri adi anim a Ghana yɛate akɔ yɛkyi no ho a gye sɛ yɛfo kansa ne yɛduru hɔ nom no saa na ɔmo nso deɛ no ɛkɔ yɛ na ɔmo no kɔ Somalia man no mu a nsɛmtwerɛfoɔ wɔ nka bɔ mu kuo sɛdeɛ Ghana nso yɛwɔ nka bɔ mu kuo na ɔmo deɛ no ɔmo kyerɛ sɛ bi a woka asɛm bi baabi a bɔnefo sɛm ɛkɔ hɔ na bi a wokɔ ka asɛm na ɛba mframa mu da ɔbɔkrataa mu TV so radio so na kyerɛ sɛ obi te a ɛkwan a wɔbɛfa so wɔbɛdi wakyi biara taataawo na wɔde wɔwuo mu nsɛm wɔdi wakyi no wɔbɛfa saa kwan no so obi wɔ hɔ no nyanya wo mfini anaasɛ bi a wo ho asɛm wɔ abɛɛfo ntentafidie no so a
wɔbɛyɛ wo saa na ɔmo deɛ no ɔmo fa amama ahodoɔ maako wɔ ha aduɔwɔtwe ɛno mu no ɔmo kyerɛ sɛ wɔn Somalia man tɔ so ɔha ne aduanan ɛno nti yɛ ade a mpanimfoɔ ni abere paa sɛ nsɛmtwerɛfoɔ adwuma yɛ ɔmo yɛ wɔ Somalia man no nyinaa akyi ne yɛ saa ne saa nneɛma wei nyinaa taataa ɔmo sɛ yɛbɛku yɛbɛgye wo nkwa de afiri wo nsɛm yɛbɛyɛ sɛ no ɛba saa ne ha ɔmo adwuma no ɛso na yɛgyina na wie nsɛm a yɛboa no sɛ Sompa kaseɛbɔ yɛde asi samufoɔ panin no ankasa Asante yɛboa Benedict wɔne kukua Veronica Jandro bɛtuntuma ho fedua ne n'anim da so paa akɔsua somu ade kade bi Elizabeth ebi gu akyire bɔno so bebre wɔka obi yɛaboa ma de Libya boga akɔsua gye wakɔdeɛ ɛne adɔfoɔ Rockefeller nom nyina dabɔ adwuma ma yɛtumi de prem tobrɛ kaseɛbɔ yi ebrɛmo nananom wapɛsma kafoɔ no yɛ me wo hini ni ama crunches of mommy premier ni mini abema nana kwabena kese so of mama yanka enche listeners no yes sere wo mo a omuti ne won enso so on se message ni antimi ankan ba ko for aden atanga benard asem kro na so aden bon se to so sa de o se ye be da kan e advert TV so no ye be da kan atanga benard minim sa atanga benard o ye mi senior o school se sanye I don't know I get trouble Abba. Church na ya fanti ate. Nebe fie. I like that. I like that. I like that.